Sao men or men be a encarnated bremuno, so no mushia wa kumua, edin so be do on sunkuni, yet a till or more kumua, no more asra for, betre soldiers. Or my ben near come on once a week. Akyem mine, semitrema, Akyem for, Akyem Bosome, Akyem Kotoku, Akyem Abuakwa, any Asante Akyem, yes, you on one bakosem. Nipakuo bi tu bata se omo kwa kope baabi atena na se nipakuo yi no omo ya akanfo omo ba be pie ye man Ghana mu ha no omo kokoso ye Bono mem bia yi bia ye frɛ honum eni tachiman saa bia yi na akanfo bebre na didi mpapa mu e kyerɛ se omo bi efiri ho ekɔ baabi foforo abakosam kyerɛ se na nipakuo bi wo mu a ye frɛ omo akyemfo na saa nkrɔfokuo wi ye tete wo omo se akofo me kyerɛ soldiers se bi ebra na omo tutu kwan free amanaman so ansa na omo be pie o man Ghana mu no na omo ne akofo a omo di akanfo nanim sankrɔfokuo omo frɛ Bono mem ebepi bia ebia na omo sidan a ye frɛ omo adansi saa adansi krowi akyemfo ne de won ho bɛbɔ wo mo no niema kɔso yi akanfo no nso bebre na etutu bata ekontokwa kɔso ya bia ya na omo bɛso ye ɛdɛ na akyemfo etufiri baabi a na omo wo ekopie baabi ene omo tie Menka wa hinta simbi edurumre bi na asanteman mu no na omo ohene bi a ye frɛ Nana Osei Tutu a odikan no akoko ntokwa edinkuni bebre edi ama asanteman eno nti ebema asanteman ye oman a onhu beye hu yi pa enam komfo bi a Otumfuo Osei Tutu a na odikan ne enya na no amani di nkunim ewa akon mu no hu senkrɔfokuo bi obaabi a na ye frɛ honum adanse a na omo ye akyemfo eno nti oye wadwen se ono won bɛko edi won so nkunim na saa akyemfo enam so omasefo nyina eye ntokwa konfo anase soldiers no na eden se odi won tiko ebeka fom e kire se obedi won so nkunim ewa akon mu nanso na akyemfo no hu asantefo ne se omo dɔso na sese bia ya omahini akoduru no ede ya omo ba ombetwa fa won so enti na sa akyemfo wi de omo bɛyɛ ne se obetu bata ebu won ketem akwa asase no baabi foforo na wagya won asase no ama asanteman ebra asanteman ene omo hene ene won asrafo obeduru adanse krom ho no na akyemfo no atu agya won kru ho asantefo ne ye won adwene se ekwan bi obeti won mo ene omakontokwa no obeti wo mo kyerɛ sɛ kwan bi obefa so obehu wo mo ene omakontokwa no obɛyɛ ne sa eno nti wata wo na bedru asuo pra kyerɛ sɛ odi wo na kyia bedru asuo pra ebra asanteman edru honom no na sa akyemfo etwa asuo pra dada eno nti no omunim sɛ nkrɔfokuo yi kɔ na akyemfo no otutu ni bia na nani gine yie pa me kyerɛ sniper abre bia na sɛ akyemfo no kontokwa na sa oberima wi na taiku wo hina wo de omo hu ya ne sɛ sa akyemni ya no oyo obi otumi kuma henfofo no etimi ato ade ama na bewo asanteman hene sabre no na konfa no che ne ka Otumfuo Osei Tutu odikan no ho ewa akon na se e ma asem ne beye nwanwa yie pa na de beba ne se asanteman hene a odi won anim no awu sada ne na ye yawada me kyerɛ Thursday eno nti se oni asanteni kasa na oka se oka da yawada na kan hunu se nani abere yie efri se da yawada na omo hene kese a na odi mu pa efri mu e yo mani bresem yie pa sanso no hene bia obedi asanteman anim no me kyerɛ asante hene bia no Weye ni se ejiso chichire nani anasa okata nani efise honum ye wontam kese ye pa ebra asanteman hini wuye no na de beba ni se ewose wode won hini ekɔ won achi ekɔpɛ ne krabere me kyerɛ se omude ne bekɔ asanteman mu akosie no akyemfo ne de na omude omuti adɔkwa enim ekɔpɛ baabi aso ye eyi nso esi asanteman begya ya manaka na debi efise be ma ne numadura enyo no eniema be na akyemfo no efa mu ansa na omu bepie baabi a ene omuwi na nwanwade be na sisi ye efrisa Ansa na meto aso no mesrɛ sɛ won subscribe to my YouTube channel na mesrɛ sɛ obey ni sa mami ma start Facebook nso ɛno nso mesrɛ sɛ so wo hɔ no ma no wa follow no wa like me da se Ebra ntokwa ne tutwa ye no akyemfo no hu sɛ obetumi agensa ase bebre efiri sɛ omo hu sɛ omo ho ɔden ɛno nti omo ma kotokufo na me kyerɛ kotoku clan ɔyɛ adeɛ wɔ asradwuma nim ebika bia bi a ɛna me no kasa ye frɛ honom asante akyem na ebinom so ɛka Abuakwafo no ho ɛma omo nyina akɔ omo kɔto oman bi asa oman no na omo so ɛde ne yie pa na saa oman ye frɛ omo akwamu na saa akwamu man ɛde nso obedi won so nkunim saa bre no na akwamufo no edi asaman kesefo so ɛde babisi bia bia ne efra honum nyina ase Akyem Abuakwa ene akwamufo ehye ntokwa ase na nwanwasem ne se omutimi twifa akwamufiefo ne so omo hyehye nkura kese bebre ebi ne pra so akyemman beye kese yie na emuche miensa ne wa Akyem Bosome Akyem Kotoku ena Akyem Abuakwa Akyem Bosome fui omo na wo bia ene yefra honum Akyem Suadru na Akyem Kotokufo ne ekoso ya bia yefra ho nsutam bosusu na oto won kropon din jadem ebedru mrebi no Akyem ahini
enya ntawantawa kakra ema Kotokufo etu free jadem so okwa abakosemu a eno na omofre no de jadem wo sa jadem entokoi so okwa abakosemu a na ye ntokwa kase yie pa na wonchihina ne afre ne berima awuri ema Kotokufo ne baabi tenai ahonom neni ofre ho Akyem oda enam se Akyem Abuakwa ne so wa Akyem ahinsemu ntino ema omo nsem edoso yie pa se ehwe omo nso aso ye ya omudi kan so ya bia ne afre ho nom pame omunya ohini bia ne afre ne Nana Oforipani onne yi omo kropon yi ekọ bia ya ye afre ho nom chebi omo kọ ye no omo koto aduana abusuaku ewo ho nom ebre kọ animu no Akyemfo ne benya ohini kese bia ne afre ne Nana Owusu Akyem tenten na sa ohini no ye okofo kese yie de obeye ye ne se na aguafo ene dawfo efa atiti mu yie pa efrese na akwamufo a odi won so nkunim akwakoduru sa bia ye ekon eje nsase na aguafo ne de beto ohini yenim ema ohini esoma ne wofa ase bia no ono nso eye okofo kese yie bekire odehye safori eto akwamufo ene wo mo de boani etumi di won so nkunim ema akwamufo ne edwane anso ho odehye safori eto akwamufo ema mo twa Lake Volta efrisa abre no ehonom na akwamufo ne enya wona somdwe eno nti sa wohwe sa bia ye ho a ofre honom akwamufi abakosem kire se asrafo a odehye safori ede wo mo kontokwa edi nkunim no omo ne ka bia ye bia ene ofre honom akuropon na nkunimdie na chiri no gwafo ene Akyem Abuakwafo ne ekonhyehyeye se omo mo won ho ban afebo we ma odebo hyefom ekantam gu se obebo won ho ban akosi awiye Akyem kokontokwa bebre omo ne Asante manso ntokwa bebre ekokoso ebra brofo ne bepie ye man Ghana mu ha no eba se so oman we ene oman we kontokwa waye bechemu semu ye nkowa no de woma koma brofo ama wato wo mo so fa Akyem Abuakwa ahini a abusuaku a edi ho ahini ne eya asonafo na na kuntunkununkun a odikan asefo na omo hene kase pa oteso ename no kasai ne di ne osagefo Nana Amutia Oforipani a otosumienu omo hene bia no obone menane se ochehene omo afa hye kase a odipa ani ohim Sorry.